na se ha no mo tin de enka ne mpanyimfo no ye na na mo no ahemfo na achamefo na wo hiem wo nwire na ase na ayo wo zimi sese obi fife chire ahemfo no wo mbe ayo wo di be hiem wo ha na waka abakwasam ekire mo mrentame na wa hyase ne nketesame na wa hyase na waka ahaba kwasam no wo di kire ho nti ofi ha ekapem no maabo wo tinyo peni nti nte first so wo so hene wo no maabo a aha no oboso wo wo so hene wo eji a aha no oboso wo nti hanye mentimade nti ha mo do no oye tetimpanyimfo ho abiodo na efi yedu ankasa mpanyimfo na ha no wo so be bibia woto abo wo be bibia fi abemu nyina wo ba ha wo sha ne wo bo ho ti do mpa